industry we mu upe nipa baako a me bu no Bruni beka se me respect no na me pɛ n'asɛm na ɛtɔ da me sua bibi free ne hɔ a ɛne saa brantie we ɔno mpo onim hwɛ da bia me ka se wonim baabi a wo free a ɔho wohunu baabi a wɔkɔ Kwaku Manu nim baabi wo free to nim baabi a wɔkɔ ansane ebeba Kwaku nsensem so no so wo bɛkae a enkyɛ United Showbiz Abrantie ne kɔ hɔ ema o make funny comment bi se obeware afia odo ene samada lady bi na owo show ne so afia odo ka kire Kwaku Manu se onye ne type to some of us ne hu ni se asem no eye asem bi a enka ebeha Kwaku Manu anke ye obi a kede oni afia odo be ye o show no so no kenya asem keto a ware yen me pese me ware o baby onya me type o pese be ware o onya the type onya me standard okay Matias na wo TV so onya we kakra ede ba na Kwaku Manu gitum na ogitum wie ye no ekire ni ebusa ne se what na show you so am gay disrespect you say Kwaku anka hwe no se da bi se fi odoka kire me se menye ne type a metiase e wunim de ntia ye fie me ma me kwan ma oba o hihye ntare ntia oba wutimi yi na wam oba wutimi sebe etoda wutimi se half naked na ordinam o say no disrespect to afia odo o say but that is her life and on any life afia odo live ti afia odo hwe ono ne life na ehwe ono Kwaku Manu se de nani si bi gi nyame ho ebu ne ho na afia odo ntimi ene no enware ana o ntimi endate no enu nti ne ma afia odo ka asa no ti se afia odo ka kire ne se onye ono no Kwaku Manu ne type a otiase ti asem no wo kwan ya Kwaku Manu fa so eyi afia odo ano onu nso wi o say no disrespect to afia odo asem no kan no o say enye disrespect to Kwaku Manu nso mu aye ode ba abonten ma no onu say no disrespect to afia odo ba ke koye bia me no mienu anke kwan ye befa so a ye be yi asem na no enke be ye soronko ati afia odo asem no kan no e the right message ode ma me wani wato happy aso wonya ne type wani matem ene na bi afia se wasesa ene no so what ebia what nyame ne se bia bibi kasa kyen se won sesa but ebia me do se na mitimi ko club do se no hu se me no oba bi na mo hye pant nko a hye lace metimi ne de anante okay eto no kwa no wo hwe me life mu a me nye ne type of bem oba me pe me fie ye wo ma type bu o ma me de refio a ye bo bisa se Kwaku adai okay efe baby a wadru ni ti ngomo yo eti mimi kwa meto ye wo type of oba esem de ko fie me de ko mimi fie one na nko wanka bibi ankyere no wa mana nha no personally me ne na tena se abusa ne se Kwaku asemi die ge ya nka ne ye no se kwadwo okay ne ye pa afie odo hunu se mema na obetimi ebia ono okọ 9 club me Kwaku nso me mpe 9 club ebia yempia nkodidi no afie odo bia ono no ye sa type me nso me nye sa type no ti se afie odo ka kire me se me nye ne so bema kwadwo meti ase oni matem and I was clapping upeni baba ko na dwene mu do na ye di fie nyansa tete no a Kwaku Manu ka ho ti da bia me koto ni video a me nya daje hwe video ni nyina ne masua bibia afrim even though I know a lot but me je Kwaku die ni bi e de ka me de ho and this is the man I'm talking about today.
recently me hu se ne ho nsem bebre ne na momframem no ne ne yire Kwaku Manu ne na o kan le mi medina eyie oni ni jaiye no eye ne enye ne I think about 2 years ago and only lady ejai ne ntina mo expect say again won ware biem ana na mo expect say oni Kwaku Manu ejai ntino mo won ware biem. It's a choice and wa ware and amukro ya makwa video no wa bra mate se Kwaku Manu se one ne yiri ni ho biem enti obi ni ho biem a ede na si nipa no kwan ti Kwaku Manu ko ware ya nke ye bone ana ti ade na girl na ware na abeye hula balloon na ase obi ya da bi e kan se mo se nkwan dwo a anosini bia ye den ese binom ensem hihye nkofu ofie pa wo mo nhwe nka etoda radio presenters me na medi kan ye nyankofo asem a ye betutu ne sere ne abasa no ya na eme nwanwa. But Bob Seger, he is doing well. O penipa ba ko a adwuma obe ye wode abobra pa ene Kwaku Manu ba mpanimfo se ahwene pa enkasa sadi ahwene ete mpamu a ebi nyira no sa na ahwene pa na ankasa no ensan nkasa sisi fie. But when was the last time I think say Kwaku Manu even ubusa ni mpo no no odi sie ubusa Kwaku mpo no odi sie aware eya akwantuo ade ba kwan ya na emu binim ya na enti ase no eno no na o kan le hu se baby ade na kwa akoduru no e wo so wote ne ho Kwaku Manu ti ase eno omu mienu ma break up onsa wu tintin na wote aware na ase na wu no be ma besi aba wote aware ase ye draws gu ho no asi enya bone se wo yire yare na se wankasa wo hu se oh ade we die se be draws ne se wa na woro ntinka wo si a enya bone ba whereby e be option se da bia miwura wo na wo se wo si me draws no na kan ye bi ya ba ho eno nso na wo ye ba de Kwaku Manu de ete afidie so ka because ye nim ufie aware nti wo busuam ye nim de ekoso Kwaku Manu na nkasa kan o se ne first sika kura wo de bie account na o kale na de ma no na obeje de se me yire ni nipa odi kama me sika 2 million ko bi account so da bank account or the chair one ade obisa me ye tititi no obisa me se na pacho o account na me se account ben o se o bank na me se be hwo ni so ye me di kura me nyam di bi akoto o se ade agi 2 million fa ko bi o kale o so na de ma no 2 million 200 Ghana cedis oso ka chen so nko bi account obusan se wa boda man na me yese mo account ne kura me obi no se je na fa ko bi account enu nti Kwaku Manu hunu ne se girl na boa ne pen enu nti bi ba ne nsam no eno no se da bi ene ma me nso me moa no na ahwede abena ode enkosi nkon ewiase abrabo we no se wante ase a menua wonte bibia ase o abrabo na ebo na kwaye se bicycle akwantu o fro pepa ya ba wo sane a de enframa ne fo aso achi a de ba wo fro pepa ne se mfifre tewa na wusu sa na tie enu ntie wo chinchin ne wo so chinchin ne ba asom so ne ba asom. But I'm proud of my brother Kwaku Manu wonim de ntia me kan sembi kire of say wo ye bema na se wo tontoma pa de ma wo yira no wato sa ntoma ni bi na wo de asie na se daach wo jaw no okunya aware pa na wo so afa sa ntoma na fra na wo so akwa akunya aware pa sa na tie Kwaku Manu wana ka cho say wo mobo. And who told you the guy is broken hearted?
And then some be crowd here because they say or drop a video and echo. He's making money out of it. But said phobia si be a funny person. E tutu asem ne srani abasa eti said ye Kwaku me say. Ade e hye won se Kwaku bie so a kire Ghana fo anka mo ye mbehye mo. Ku bie so e de a kire Ghana fo a enka mo ye mbehye mo. No ye nipa bi a ontu ne ho. Eno ne mada bi a wokosoro. Na mame nchia mame a sofo mame e friend ma vida. Minim Kwaku Manu kan ho ba na wentete ya mame ne de ma no. Wadidi mame ne na se from day 1 ebesi ne. Kwaku Manu ni hia no odi nkomo a obodi no aboma vida din. Sa na nka mu se wo ye sofo a sa na wo se wo ye. Entete ya mame ne de ama Kwaku Manu ne e different. Enti Kwaku nkanasem. Kofu otwa ye fie ni ade unhu so wo ye bi. Ba se wo pe nipa ya so wabobra. Ye mu bi yanini. Ya sunie. Ye di nkomo. Me se untimi nyi Kwaku Manu mfrim. Na dabia yeka. Minu mienu ni etu kwan ni ekwa nkran. Ye de car na ekọ. O te car ne front. Ya tratek. Ya tra kwa amo. Ye kodru joso. Ena ase wo nko biem. You can force a horse to the riverside, but wuntimi force ponko na ase wonu munsuo no. Enti edru joso ne nipa na mene na ekọ no se ontu kwan ni biem a. Ede na wasame ye. Ahom kamuli. E wose osi ni form, wosan fa car no obekuma se na woto aso. Sa na ware etie. Mempe hawo. Mimi tuwa mi hawo bi. Enti ni so bi ba ha me. So so bi no oba echa ya. Ti nkomo ya mo di ne ne. Hwe. Bema wo akukuduro. A wo ni mi nyansa. Ene no oba etu jai. Oba wo akukuduro. A wo ni mi nyansa. Ene ni bema jai. Una kuta me kasa asemo. Aya na de make sense. Ba me kire mo abeti ase. Oso bi betimi ata obi ho ti sa amade. Okume. Mesi me to. Na me te ho. Efe la show no yes menya ayi hypertension. La show yes mabenya pressure. La show yes wanya diabetes. Bema so konya diabetes you say bad na obema nya adwuma because you a doctor dey ma wo e be dwodo me. But ni pa no so pon. Oh, and you to do u jani mama na kona everything. It is why nya kukuduro anya ehunu nyansa. Wo de me don, wo de me pen, wo de me don, wo de me pen. Mene no wo ma enkwaniti, mene no wo ma enkwaniti. La show that could pay. Na stroke de ho apeti. Ko bema wo nam ni na wo twene. Sa na oba no so na ma oba bi susu bema bi titi no oba twene sa la show fe no oba no kwa wabada. Aware na ye ka no. Sa na aware etie. Enu nti na wo de ho. Yete Ghana ha. Ena sofuo. Otwe tuo e de ball ne yiri kun no e wa abrichire. Sofu otwe tuo de ball ne yiri o shooting ni mako 5. Ne yam 10 sa. No wadi ka be ma warning. Ama oba ni nua back, oba ni nua be ma ka che ne se. Yan report wukunu. Oba ne ka che se mikunu de ontimi nya hwe. Okukun ne yire no. Sa na tie. Se wudi aduane ne se fono wa ye jaidie. Na emum ye nkoso. Okoso tete de ma wo ye fono a ebebo twene anadwo kete amwasa. Sa na ware tie. Enu nti nipa ni mienu na akọ bankrom. Kwaku Manu ne yira ware ya ante se we kobo we yasum, we kobo we yasum ana we kwachi obi se we ne be meda, we kwachi we se we ne oba eda. Mienu na tena ase ena omu se de adu no bi anko ne baabi. Afedie baabi. Enti okan leja aware ne nka mo onware ana. Se de Kwaku Manu betimi aware no. Sa na oba no se wo so oware. Hey. Mo ya mi afa internet ihu aye ne emu na mo mienhwe yi. Udi obehunu se bia wo kan sa akọ. But my family o se yada wani mu twen we. So kai preku ba asem no. Ko busa ne maame. Mama adan no anu aye kakrake wo so ubenyina ba beto. We blogger undi 18 years.
obi ono na ware enya be mfie be de ho one ne yire gyae a o kan ya onso afre na wo be ko bi mu yenhunu kwan asem ba ye befa so a ye beka no na kamia ye se ase asem ba ya ni etutu ne sere ni abasa asem ba ye ko be 1 week ni afre no matena se an me say no kodwo se me betena se me ka na sei na wo se me defa because ebra na Kwaku Manu ne yere ne te ho no na munimu ene mu kan na mu asem nyina ase na Kwaku Manu fa na yere na mu gina ho. What is this? Edien ah mi busa mo edie pa edien sede ye ware no sa na etimi gyaye eno na meka kiro no obi beye nkwala ni nti memani nti nkwala ni nti memani nti na ni kunakuno nkwala ni nti memani nti nkwala ni nti memani nti na na yire kuno anamunim za atete kum nipa ene now Kale is living her life Kwaku Manu so living a life do ho first asakwa no adoma asakwa no abedo yire de wo fe no do no e ya tinka e ya feeling bi na wo ma wo ba bema na wo fe ne se wo do tie me onipa a ye fe ne se nipa bibia betimi asi ti nkomo do ho first asakwa no ado bi sa accident ba na no ma nanam woni oyire nanam save ho first wonya ba bi gina no be save ma e na oyire asema make obi nti asi mikasa kire badwemba because what tiasia na betumi ahwe o mama ko school papa sa what tiasia ana betumi abobra masisi adan ma o ma benya ba bi ati sa what mi bobra yi a obi a ne papa na ne ma me bobra yi bia no woye ne papa adwuma wonye obi fufu adwuma despite ne mother so ye o ma adwuma eye na adwuma Mr. Sapon Folisa Sapon ne baba ye na adwuma ti komo because company na papa na bi no ne man na ese mbe manage because papa na fan kofo a omo na ye adwuma ma no ti se ne ma ko school no mo omo onim di a ne man baba ye na adwuma na mo so papa ntimi amabobra e na akoyi obi papa adwuma ti komo am nidi ti se mi tuwe se mi wari ma adwuma na mi se o twedi apo Nyankopon se urade hira me ne pagya me sabi na bibia obedu bia no level bia obedu bia no oba obehu a opeso ware no ti nkoma mudi wona mfomo a e won e ma type a wo hia wo se wo mo pe okura wa koma e na ovre makura wo e ma wutimi si wo ba bi pe wona mfomo a e wo ba wo hia no e na oba wutimi si ne pe nkoma nko ye de se wona mfom a e wo ma type a wo hia wo wutimi si wo mo pe no ye class na me ye wadom na wonya gonftu na msuso wo ma wo hia wo mo movie a ebe the more munimu a movie bi ba be pie friend the more stars egusi nyasem keto a ye nyina ye hia wo set eno ne Kwaku hia na mu di nkomo na meka se wo pese wadwene mu ebia etoda ya Kwaku Manu channel so ne kotie nsem kakra because he talks about life, realities of life. And ye me koso, enye de hintanye fake. Ena Kwaku ha na ni nkasem, o kan yesi. Obu asini bo no sabe wada menem be 3 days. Galamsa menem ekura wangu. No ntana wari asema wari ngu no. What are you guys talking about? Galamsa mena kura wadam be 1 week. Amrebu ose kodwo wuram. Uremu nyina no na wo so nka wo ye wol ba so se eyu enam ohia nti no kodwo ye wuram koda be 1 week ni edem eno kura nku no ne wa pie no aye successful ontra ware so na aware nku no ana mumu bebre no munim se enkwa life is precious more than gold ana ahunyade ne de wo ho e wo se ye pe na emom se wuni nkwa obede na wapa ahunyade imagine what's mansion what to talk cars wo yare wuntime nkasa untimi nyahwe ye de aduane fa wo film na ye de ma wo sa na ye mani nyina na ye ginjan
ɛno nti Kwaku Manu ahunu sɛ daabi wabrɛ ɔmaame abrɛ ɔpapa abrɛ onuanom abrɛ enti ene yi sɛ wanya baabi asi a ɛwɔ so ɔpɛgya abusua enti wɔntena baabi a ɛbɛtete no ama sɛ bi waba abɛwuo saa na ɔkaale nso ɔno nso faa ne kwan sɛ daabi baabi a me ni kunu na duro no ɛwɔ so obi akɔ ne baabi yɛte aseɛ fine ɔnna de ne kɔ aburukyire ba Kwaku Manu nso ka asɛm bi ɔsɛ ne first bank account na yɛre ne bi ma no na ɔba ne production Kwaku so no ni bi deɛ do ɔde to aduane adi kura no ni bi ɛno nti benkum dware nifa na nifa dware benkum yɛnya ne nyina ma kakraka yɛ ɔhata wɔ wi na ɔno nko ane judge ɛnya me no umienu due pay money transfer wo Canada US o send this car e di aba Ghana Europe baby a wo bia application you also use a due pay o download dia o send this car na bomi promo code ni chem DJKA eno na aboshema ubenya sika kwa di account sika ho de o send dia brand Ghana so yente ne kapre due pay e ya mansan boafo me da se so oje bre na wo hwe me makraw bye bye.